Sammy we ye nana wono esuminya ehene wono a oyi niti a wo be nana ochirikusi aduako a otoso emienu wono ne dom na trankunya na de hye na brempon na wo mayi wo muti a wono ebe ene ye ka chem se amanhene no wono be papa e ma remfi se ye kan suminya wo yo manhene na asanteman esire na asosan se eho na kwaye a ye fensa asanteman ewo abakwasem kiremu a ebra na abrofo mpese wo be fa sikadwa kofi kono no e kamia ya hodo a ye disikadwa ekosieye na ebo no ho adwa no eho na asanteman hye ase na kyekireye ti wo ka asante abakwasem a be kwan asuminya ene ne yekeke ka ho no untumi nyi na womfa emfirimu ohene a wodi kanye a oba ho ane fense ochirikusi aduako no ono na sese yedi otoso mienu aba se di na na nana eba ya na anu ya santeman na asa santene ebo modin na esi hene odin a wonyae ene ochirikusi aduako a otoso mienu ono na wone na trankonwa wono mo eba sese nana ochirikusi aduako a wotoso mienu na oyi nkeche odi asa ho dada no kakra na awie nana esew efataw enye no esuminya wuntimi nka asante abakwasem na onyini mfirimu no omanhene na wodi asa ewo ehonom no nana etuaten so hwe nana emore a edi egu ahene memu anya asemketo sambre wo hena ono so ayi niti a wo ba eye nana achemfo baafo ajeman bonsu boache ono wayi nti a wo ba ne dini nyina na wadawdo ma se manhye ni ana ade acheme nenso dini nyina na mabono no baafo ajeman achemfo asafo boache bonsu ono wayi nti a wo ba oya asafo hene a wo ba santemantem hanom a won ye warriors akofo no ono nso eka ho emaremfi se abrebia no wono ne bantama hene se Otumfuo si nkonwa no tena sese ya no mubo fufuo anaso mubo tuntum nenne asesa kakra ni nyina eye akwasida edikan fincham pimienu ene aduonu miensa ye hye fanyi ene ne nam so ama ne nna ene no wono nsacha na se wo manfade no asesa kakra to hwe asante kente papa anyuntuma ayanwene ena na tutu ene ne chacha papa bia wadi aguso a wono na trankonwa na brempon wono edi adimu a wo mato sante na wono ba enya asemketo ene bafo achemfo ajeman boache bonsu asafo no ono so afa no hiye papa ni bodua fita na wohwe ne ntoma na amusuo na asante de na ede edi ahimu tuntumu ahabammono na afeyi akokosrade ede edi ahimu a yehu se eye esum ne senso kakra ene namu ewumu a enye asemketo na mo kan se violent no na brafo na bohu wo mo na wono nko na meye kam yehu se asante mantema mehu se wo ba abrafo no ema wo me yehu ma be se baasa a wono mo ka na brafo ho a omudi akotene wa pa enye asemketo yeda so a ewo Manhyia ayembobo asokore yana na asokore mampon ehene ono nso na eyi niti ye ka asokore mampon hina ono nso sese yi no wo gentena ha ne din ebo patabibisa kwasoche ewa asante mantem hanom a ni nyina ye ade ba ko pe a wo hini ba abomodena waye a enya asem keto amia me krom hini jache amoaten wone eye nana eye ye friend se bonsu mensa bonsu a wono eye ka ase hene nana mensa bunsu ene afi jache amoate wono so ena wo mayi wo muti a wono ba e ma remfi se wa so ono kura ya wosa Otumfuo ne papa no dineba ene Otumfuo nte se Otumfuo opoku ware a wato anano monsie do okura no ho ena ne papa efira wonye di paketwa jache amoate na ne ntoma no no ayesen totoye ena kase ehene no nso fira kinte no mu di asaka
na Paramountcies TV abo wono mposo ha baafo amwate ene nana mensa bunzu ka singini Samre de wayi ni tie eye kumase sadom asantini Otumfuo oseitutu ye de nasi okrawia no obrawe ngoma so ne sahene bantama baafo awusu amankwatia a wotoso ensia wono no woye sahene a chese onye nipa ketra wa asante mantem hanmo se de medi kan eka ye no nyanwanwa se asafoboache na nahusuo no asesa kakra saa so enene bantama hena wono so ye sadom no wono so nahusuo no asesa kakra nanso wono de obenya tuntum na afei ebibre fufuo kakra nenemu na afei habammono ene abankokọ ade nyina edi ahyemfire enti bantama hene na eba ne ntwene ye bo na yedidi animu a enye asem keto akra ewo ahadom no ene yaba nyansapo bo modra subscribe na share na like na fo adwenche fato ase fama nyansapo anko ena abenya no tete ekon sorry ye na bantama hene edimu akotene entino wonya edin a wo ba ne che ehye no eno eni edin a ye de hyen mei na yedidi na chie momeche momawuso cheo eno ene aban a yebo na yedidi na chie se wo pa abakwasem ni muduro ni ye pa atia nyansapo obenya no ho no nti wo de yebo mode na di achi na kwohwehwe se wo nsa beka ni nyina na wadom suko no hu senti abantama hene na ban a yedidi na chi no ene momeche ti ene wo ba na se wutie pa na aban ni di na chi na eba esu a obete no momeche moma usu cheo a enye asem ketwa ewo ho no nti bantama hene baafo owusu amankwatia na asem ena mekanyi abusia na chese bantama hene no enne sese de wo say ni ti a wo beye ohempopro ye eye fuman man hene nana kwadwo bu korea wotoso emienu wono eno no na nyansapo bo wura mu eni ebisa se na adeye se ayimfa eba ni nyina no se de wo mahenkwa a wo mo de afna edi wo mo ni mo kekesi animu no ya na ntoma bia na ya ne fifro mo ye de twa ntoma kora de kro ye de ama wo mo ne nye nse da nye nwura na de na de eye nwura yi eno ena no me bi resa no de agu nyansapo echirimu se we no wo ma kwaye wo mo se sebie kronto akonfo a wo mu di na nanimu a wo no bo fitaa ne echira hote a wo mu di bo na ho ban se ne be ya sebie kronto wo krabrifo bi antimi mfira awrawo na o me na so dom eno nti se wuyi afna ekura wo mo no a fufuo na wo no abo no so echiretumi a wo mu edidi nana enim ewe na chasefu mama hene no we de wayi ni tie yie eye nana apawiafe abedi osanwansan dodo na efre no sanwansan eno no hema hene no nana ena eyi ni tie se de nana da bi o ye de niema ne nim se ne obeto aso pa enya asempeto abra nwom kro ni twaguo ndie na nana edadan ho ndie ene ebeyire wo ha papa boma ye hwe kakra na ye nto aso abusia na jese nana apewu yafe abedi osanwansan heman hene ena wono nso ne dom na tankunwa wono ba de nana enso adije agidi ewa asante mantem ne Ghana hanyina ene nasa asa wosa ema no ye nwanwa na eye sonko ahoden so ene anibre so a sabie koto amamra ne fen ya asa no nana ontoto nase na onfa eni agoro ewo hono apetebie se mo beka ya kwabere ehono ena ofi na kwabere ahemfo no de wo mu nyina so ya kunnipa wa asemu apetebie na se kire nyina ene setete no eye aboa bi asabio wona ma no wodi ni bia e de ato na chi a woni ena de se obema obi asomuo na wodi anya emmoa eno na nansan ye na nanom kwabere fo tenase na wono ehye fa wono di tudwa se ene de wono asasa sa apetebie din na ene wo mu nyina obi abetimi atibi na wodi ama obi na wadi bia tanse sabie koto asante kotoko se oba akufo nsa enso nyame anikata eno nti saa etimupo no wo mo yefura wo mo nyina ka bom no obi aboabo mo se ne be ya kwa abere a na wono mo kwaye abere ne nuane ne niema bebre wo mo nti efes we de kwaye abere eno no eho ena nana apawu yafe abedi osawansan saa ekuro no ma se mpeso ya no so ena ofiri heman eho ena ewo nana bedi asa kakra na me yenhwe
abusua nana Appiah abibio sawansa eno no etuma na wafra no se wo penidi e fene bo han nantuo sebie ko to unia nantuo a umfra ne sei omo nantu pempem ho no te se nana Appiah abibio sawansa no wom na ya no muta efra won no entuma sa bo han nantuo a ebeji din a eda so e won ma nya asem petwa eno na wafra ne ntuma ne di o na emu se de wasi efra no no eno no wei eye okunyina waben e wo sinitwamu na wote sinitwa ase ye friend so Idrisa Akuna Aba Obi edi adodo na de friend se Idrisa Aba nidi eno no na ye wo no wababo sumi no mu Appiah pema hankora bi oso emienu mu ena ye wo no a ingresi ememu ena ofira enye asemketwa na wako school e wo National Youth of Theatre e wo ingresi a enye asemketwa de no wan bakasem de ba samri eye tepamahene nana edise atwe wampem ai onna muhunu se mu se fufuo fita afeba wo se nipa bi omtetewa ese wo modam suronko ye wo bibi fufuo bi deda wo mutirimi ebi deda wo no nsa ho ene wo no na ho ne ade nana eduse atwe wampem wone ne hema ena wo mutiwe tepaman ne no ba ne komfo se wo hwe bosom no ene yakuru su fita ba ne wa abakwasam a enya asem ketwa wa asante mantema edurumre bi emeyere ema asante adehia busua na ba ne busumi ne se wo no bo se wo no bewo ama waba bedi wasante na mpa wo bai wei eye esuminya manhene nana ena asa ababa betra se no nana ochirikusi adua ko toso mienu eno no wei eye ni jase hene no nana aye sapon wono so ena mo se wote ne nchen a enye asem ketwa e wo no na je se wei so eye WO1 amantene hene nana osaibonsu eno no ena we nso eye fuman hene nana kwadwobu kori otoso mienu fuman man hene no e wobono east ebono apuye mantam eno no a we eye nana abena chirewa asankare hema no wono ena wone asafo hene wono mo ete wono ma enye asem kitwenti nana no a wono mo ete na wono mo ne asafo hene e kira asafo boache obete ne nchen no wono ena yetwa wo mo ede aba nana abena chirewa a wono ya asankare hema wono wote ne nchen pe na ene nana no afo buye papa enye asem kitwa e wo hono abujana yese yedaswa nya asem ketwa kra we yadankreja manhene nana opon frayam a wotoso mienu wono nso eno no Idrisa Akuna Aba Obi a wono wabe wosinitwam no tisinitwa ase woni kumase meyo yewra sampan wono no se wono ete wona na Idrisi Appiah wono nso ebeboaye ema ne nyina akoso opanyin ne meka no waba kwasema National Youth Theatre wo London ho ene okwaje ni ntete ya wabbo mode wosinitwam a sini ba ko efen se Stranger Bell a eno no HBO series no mu yi woka ho a enye asem ketwa e wo honom yana na ba fo wusu amankwatia ene wote amache bare ena afi asuonyunu wonom eno no ena wonom eto sisi ufiri wo ho a na yese na no foruwa anya ntatwa wono nso ene fontomfomima we eya asokore mampon ena afi na naboache yam abibiu womo nso ena wonom tiwe ye nya asem ketwa ba fo wusu amankwatia na asa abibim no na ayesa wansa wono nso ene ne domo na hemfo ena wono nso etwa atena ene nya asem ketwa ewo menhia hanomo we eye United Nations Association of Ghana wono empanyimfo ene wono eba ye no mbeboaye ema akwasi de dika wo vinhia mpemienu eduonu miensayi ekoso a enye asem ketwa bra ewo wono adankreja manhene eno no nana opon fraya ma wotoso emienu wono ena muhu no sabre ema miensa asantema no bi akote na asebudie enya asem ketwa wono miensayi na mo de mo nyenwe kakra na sana ya to aso bia no so bonsu santema aba wono so ni dom o ma ruja from ni bom ani ni ahoto a wono ni bia bonsu na ehye fifi wono na wono ni boys wono artists juma enye asepta wono
Tami se wohwa ne ne nasi okrowe eno obrare nwoma so opemso Otumfuo Osei Dr. Raise the power to His Royal Majesty Otumfuo Osei wohwe se dom no to santen sei na hu se kwabrane so yawa na haban ene niema bi a yentini mfadi ni ntudwa egum na wabo fita ne de animu na eba se bia na se wono no wayi ni ti a wo be ye enye asem keto wo na brempon na de hye na hemfo wonu nyina eto santene na wonu edi animu aha ene nsafo ahene ntakrache ene wo mo keka hu nyina abrafo hene echem hene wo nyina edi animu na wonu eje ohene tata kakra kopinse obepie na afi wabadwabo na ase ankasa emaremfi se ebreti se bia no amamre echiremu a opinso di kai ekọ na brewa enaso amamre mu no ne maame santehima na okura du na wi adom che na okura ayi adom a otoso miensa ye santehima okọ no ho san na dwumadi be base kokotia ne bisa na brewa na pom eni sedie ne ho esiti agia futuro firi ne ho emadwumadi e bekoso no ansa kra na waba aba beto aso enne dei sedie di kaka chem eye eda asa ne santehima na kwadu ya motoso miensa ene ne finhie toso nsia aba abehia pe a chese akoye enikasemo so hwa na chese eyodefo bosome no ne da ne toso ni finhia mpimienu ene dunso no ena edini si akonya so se santehima abra wono ankasa ne maame nana afua kobise wa ampem a wono oto anana no ensie do na okwa no anche ena yede wo ba hime yede no esi ade so se wono ne maame womra sanse sante kotoko se tewtuam ti omra na omedina de enunti abakwasem anase amamre mu no Otumfuo ne maame no ne nso se wo ba aboni beka se reality no ni miaba eno no echem eno se mrante eto ekosoro na ye twa papa do enya papa de mu ye friend se chem kane no na ekon ho no eno na asante e de ekokon anya asem ketora ewe afei ena be mankasa wayi ne tie asante mera wayi ne tie wo simpiti mprimprim wayi ne tie abo bi se wosen na sabe wosen no ene ntaklehunu enye asem ketora wono waye se sansa wo faade a wode ekire wono ene wayi ne tie a wo beyi sante hene no na Otumfuo Osei a wotoso yenu His Royal Majesty opemso eno no wono ena wo beyi a wotena pakem ene nana asa fan ho papa sabe nana de bia ya no kan den kan ne simple senke beka se nana afa no sanse wonde abere bia wo fan ho ene ya kwasida edikan ye e wo champion yenu ene aduenu eminsen emaremfi se Otumfuo Osei a odikan ye wono ena obekekire asanteman kabom nyina ekọ sa edikan ye ema intim jakabia o satemu no na oye denkyra hene eso a ne mind face denkyra na obebo no fiyase abra na obiri konfo anochi edi animu no ye nkonya ahodo nyina enunti enne wo mo nim fom no mo bosu na mo bosu die mu de dodo na anim se Otumfuo Osei a odikan ye wono ene wasa abadi mu enunti nya nwa se wono bo ne din se Otumfuo Osei a na odikan otoso mienu a na omode ababio no esa ede aka ho efise wono susu se sede Otumfuo Osei odikan baye beye ne nioma ka santema bomu ema asatemo no inesi broni ahia na otutu wo mo no ama ahensem ayekesene na satema sante confederation na niema aye basa na obaye obekeka bomu eno Otumfuo Osei a wotoso mienu abebio obaye a woyi nti free binum free se wono aneko ya wasabe sede asante yenhye nim no free se ye free bibi reincarnation wo mu wuo no wo mo anesa wo mo emo ekoba obaye ahensam ahenie ene nkabomu asa sori dendenden a wo sisie de to ho finhia duonum finhia di asa finhia ne akireye ne ankasa mikro mpram so to ho bese finhia duonum twe no daawre a na anu ya osanhwe wo de aguso yesi a enye asem keto a yenim asuminya ho abakwasem ene bra wo si hini se de ho nsam de nta ene ade a obi kofirikwa mu bi firi baabie na obeka nsam a ne nsam fata ede ekireye nina eye niema wo ba ye waye menhia na nkasa atem di nke futuro di ehim yese du pedre ye nhwempe die ene nka wo ba ye a ontuma fita wo na tipupra wo che fitu kokonyini no ka ho a wo ba ye niema wo ba ba ye Otumfuo Education Fund
a wo ba obebo foto wo mu ni bie wo de bo wo mo enne Otumfuo wo van akese a ejenta Nyansante de enwan se Nyansante mantam anko a okwa akofra mantam ne ntifido mantam a odi nuro e de ayarehwe e de konkrofo epono ano e bo hono wo mo nya eye abasobode scholarship de yentimi enka no ha ebekua yuma mu a eno so wo bo mode pa wo tumpon pa se ne de niema e be konkan Otumfuo o say to His Royal Majesty asem ena meke wono ene ejintata de ni ebedwan Santiman ewura no ye ka ne sia ne ma wure nso ensa enfise ewiase nyina me kire ewiase nyina ono nko ane ohene a wotisika kokoso se mu sentakra bia na husuo no doso ye wo bibire ye wo sumni sen ye wo habamono ye wo kojan na afeye ye wa nkosade ne nemu a ye frense poposese ntakra ne nie ye frense poposese ne eye abo bia ne hu wo nwura mu ne ntakra ene yediye ni nyina gina ho e de kire Otumfuo osei tutu a wotoso mienu ene asante ahenie no se de emuduro ene huhu esitie no no eno pepepe eno nti no eye ahene nananom ne ahene manom wonum ena womu akwanya se womu kura santakre ampa be ma ba betena se na wo hya ase e de firi ne nan ensoa a egu ahene mamu na de ba de besi soro ne nsa na batia no e de ba besi na bakon no so wonom e de ko abache honom ena fe ne nsansoa fe ne nsansoa ba bia ye de wo chimbo na de besi na bache honom no a no kwasemi we eye sika agudie pure gold a sabi okunye ye nkrofo ni die ni bie ena egugu wohene ensa wode aba betasa enya asempepa santema ena ebeye nana wokoradu na oyi adom ni die ne de ya kire mu ewo Nyansapo kasamfanyi so de ya kire mu a na de meba ndin no so ame nkire mu we tiawa so mo emaya fefa edi santema enim na wonu kura de bi ayese pemburo nketo a efife eba foforo na ye desreba akan fifi no na afin tuntum na ye friend se tasen ene mesisi dikuso no santema na okora bi na oyi adom otoso ye anase ni finhia ene enye odie ewo asantemantem hanma enye asempetro yi na okora bi na oyi adom konya asa okora bi no oyi adom abras abroni kokko eso asantema so no peso fasikagya edi edwane abrada wonum ta edom mema be se edu achi a wonum kopre wonum abro omo ombura asantema fie no na obedi wonum a wafa fura wo nti abrofo no hu ya na wo mo gina wo no nam sai no so wo bantimi ankom ma wo mo na wo ta wo mo a na wo ya asante akofo no wo mo nsantimi anka wo kopem se ye wo abofre ye wo abofre no a we de wakura du na wayi dom so ampa eno ene kwadu a oyi adom no idi na se kire enyina no se wo pe emu nkire mu yie ni pa Nyansapo na abenya no egu ye kasamfonyini ho obetimi akono akwa ewo YouTube on edi edwumadi no subscribe like no share e de amaye santema wotena sekom nya pakan mu ni seko no ena eba no sabi so re seko na ayese adwene ne to no se de ano ne sitie no pepepe e ho ne ya bo kehye na ye de asoa apabana ne be se enan a emienu ewo animu mienu ewo akire saa mene wodi nani kire mu ewo ba bie ne akwaside a edika wo vi champion mienu aduru miensa ekoso na ne ba ewo amamre mu aba betena sie ni nua be ma preko pe ewo abodie mu abetena sie no akobo na chidom amene akwaside edika no wo maye santehima eno no a sese wo hwe obe ya wanya aburu finhia be se bi wotwe enso so hwe na husuo ene redie a ikura na umfa sanfi no emfa nsusu no wono ene ebeyi santehima kwa ne wo Ghana ha tie Ghana ha ene wiase a wo ye ohima ne ntwene ene na be edi na chie no no eye sonko ohima bia no a ye di bi se edi na chie ewo ewiase ono nko a wodam sonko se de esi bɔ ne ntwene ene se de esi sanasa no ebi eni baabia ewo honom dachi bia Nyansapo ye bobo awuram na se esefata ti enya ntremu ne de betima ye bemisa asane ntremu na yenya ye de bema yahwefo a mohwe na mohu enti mayo no wo mudi ankasa ene modoafo omudi ene makande a chem ye fra mo modoafo
ade na ekura wo mo na yama ho tuntum ene silver no sika dwetɛ no no ya friend sɛ taasen duku na esisi so no ɛna fita ɛna omo de esisi so a enkra yenya echima sika kokɔ ɛna esisi so a enya asenketo enye nwanwa sanse asante mantem hanom ɛna sika kokɔ no na no ɛwɔ ne pempem sɛ okɔ wiase na Ghana ɛtɔso du wo mo a na sɛ kan man a ɛtɔ maako du a wo no produce gold pa wo mo de gold ba pa ase yɛ ka sɛ Ghana so produce gold di a ɛne na sɛ ɛyɛ asanteman ɛna gold no dodo na ha ne wo sɛ ka boase free bra mo hyɛ ase etu fom agudie na edi bi sisa me a enye mfiketoa nanso de ɛda so taa fom na pempem fom no enya asem ketoa ɛwɔ hɔ no ma ba bia befa bia no sika kokɔ santehene Otumfuo o sei tutu to so yi no afei ɛna ne maame amamere mu ate asi fom efiri ni sekum na ɔba na waba bɛkyia ne ba ɛwɔ ɛkɔ no Santi man na etutu tata ya woko e ma refuse santi me fie be ma ba ko pe manse hene ono ena odi nechi na waso ne sisimu na ne ntoma ifra no kente eye akwakwa ese ebibre anase esum ne sen ene ehu se kokko kakra ene nemu ono ene manse hene ono kwa ne be ma wo akwanya na otimi ko santi ma ifie ewura ba bi opebia etema refi amamre mu no saa enete oba hema na entutu tata wakwachia ne ba awie mansahene aso ne sisimu kakra agine tata omode ne ko afei no sa akofo ne seku na yede na ko na tan na wakwa akotena se boko ewo ho and the governors council yama akawo adaho ena wono so agye ne ntakrache na wode ete hono a enye asem keto no asante wa amamre asante wa abakwasem a se bibie wa ha bia ya amamre enye abakwasem a ye tototo fom na ye tototo e ma me san asaf ma bia obia oje kasese ya masi menchia apatrapa oba panyini no oni becha eno beko ni onyini won eriemo anoma ebresi amwe enu wa bra behwe oma achempemhini abakwasem e won kakra no no se wohene ba echa apanyini ono ene yede ne koma ano se one ne entena e ho no mo ye ka echa apanyini asemo a se ukọ denchamuo so a minka denchamuo so a ewo ebe airport runabout ye momu ukọ adum prison so no mo a won se obemba bi ejina honyini bi so a wo bodawuru etwie wo se etwie no eho eye frene se denchamuo so eho na obiri konfa no che ya anwade no yi adenchamu a no ogugu kagitia ebunu mu no wode koye kopa mu na wode hye me ho eye echa apanyini ne dia enye asem keto ho na asante hene wode ema no enuti achempem he ohene ba ebisipoku wono ena wayi niti a wo beye wono ene de echa apanyini ma no se onne enkonkotana madika aka ye se bibia wa bia no eye abakwasem achempem hene ena eko na wakwa akochia opumso Otumfuo se tutu ema oremfi se yeka ohene ba achempem hene wono kwa no ohene wa asante mantem anoma anya hwe no bosumi bia eye Otumfuo asede se okọ ifie no okọkọchia no ono nko a ye bodwa nso se ya se opumso ema no musu se pa eye ohene ba achempem hene odusupuku ono hia hene ena wo nso tenamu na wono hwe akiri ede ema no sante ma ena enya ababa betena se wa bofom fufuo esoro no eye sika kokọ a enye asemketwawe ena edaso no oba panyini pa ma me panyini pa ye nana ye bibia lenso hwe ma mi na nei ni morre a egu ahene mamu no kwasemu na se ye nkwada ye wadwuma yo pa na se ye mu bi ye morre no se de esi aye no ehu ni ye mfanye lenso oba panyina watwam mfinji aduo wotwe na hwe mo egu ahene mamu ene ne kada no kwasemu ni sante hima eba mo fiye papa hwe ni komu ene ahene kakra edi egu ho no na hwe ni kente ne ntuma papa bi se de yesi anwene no na sika kokọ ena fiye akokọ srade tuntum ahabamono ena edi mu ahemfi ne ntontonye kakra bi ene nanamu se wansisi waso a untumi emu man ono nkwa na ohene wa asante mantem ha nchi yimu no ya trosa edi egu woni be na meken tepa manhne tepa banie ye nana edusei atwere wampem
tu dia wukɔ dwabo bia se na hu se ya twetwe bia mu se wansisi waso a untimi mu man a emu obi anka nche se etepa manhene wo bo mato santena mo fufu mu nyina eye ba niema ye ka ba niema ba nie ye bosom kese su kese a ewotepa se de medical akire mu no emire bie wo sha santeman bo se sante man mu hanwo wo de hye oben fefro na obewo bema na obaba bedi hina ampa ebaaye na ekoye a abeneye akoye abakosem enti emma santeman ensisa ensu a ye friend se baani efo na baani no a ye bosom kese na senso de ena muhu fita ena afeyi ne babia no anya hwe no litiri ano bonse ayesa dwono fita eda ano ana afeyi anya sanso bonse ne na ho na sɛdeɛ kroto ɛhɔ no ayesa de ɛroro kakra no eda ne na ho ana sɛ eda ne nsa ho ɛne ade saa ne mmeyi ɛna ato santena wɔn mo ɛkyia ɔponso na ɛne enye asɛmketa wɔ kwa ba ne bosom no ɛne aso ana yede nra yede agusuo no ɛwɔ hɔ no no ebetwa abayi na yebɛka ho asɛm na yede akyerɛ mo sɛdeɛ yɛ nti nana adusa atwe wampem wɔn na mo nsesesi yɛ wogina twene ne nkyɛn pɛɛ a wɔde wama abetire ni ɛka so wama abetire a wɔyi ne ntoma no wakɔ ha ɛde afiri na beti ɛde aba fam kakra nsese ɛde nufu ase wɔkɔ na wakɔ akɔkyea ne wura eti eno no banie konfo eno no ena wo beya wababa bechie yi a wasa dan ni a wokuru nana edise atwewa mpem wo ba hema no no one ne ba hema ena wo mu nyina ene won mo abekan wa wo beyi enu ntini so wura santemantem anma tepa ena afi agona ena eduru babia na sumankwa ahene wo mu mutini eye fufuo abra opunso atenase e wo hono ba ne ebosom no ene mo se ehyekyiriye na ya tro se wansisi waso a untumi emu edman eye mpanyinsem asem ni mu dopa tintini tia wanyina ne se wo yi wo hene ana se wo ye panyi wo ye kandifo na se wo beti ha etia ha wahini ana se wo panyi bi ne be ye den e de ama ni se wo sisi waso afei ena osahene a wo kuma se asante mantem hanmo bafo owusu amankwatia wotoso ensia wayinitie na woko na wakwakwakwachi asante hene sade amamre etie no no okurade tu na pretwa esene kon nenso onfa enko opunso enim na kofo na brafo ena edi na chini yebeyi ni nyina ansana onya kwan akoni woni idusu aba akuna no ono enso no ono so beko na wakwakwakwachi asante hene eno no edika aka ne wase mebredi achem se wo na afia pama hankono edioso eminu no nya mfinhia aduonum National Youth Theatre London hoda okul school senior waye no wadi mu akotene bie Stranger Bell HOB series and afi the wire the champion any minu no ni champion any 2002 to 2004 afi DCI John Luther and also BBC one more series bi to so and also champion any duno any champion any duno enkuno 2010 to 2019 enya asenketwa Nelson Mandela in the biographical film and also Mandela Urei Utrebi chese wabe a long walk to freedom fin champion yenu dunia san 2013 enye asenketwa wono na wodu ha wo chia ni din nyina ne Edrisa Akuna Aba Obi enisi nemu ena ofri and the city of Kumasi for inviting me here and welcoming me on this very special day. Congratulations and thank you. For the nice meeting. no bantima hene no bafo usa mankwetia Idrisa ena wo chiachia no Idrisa Akuna Aba ena wo chiachia edi adodo na atade frɛ no DJ
Big Dris. DJ Big Dris okwa ne mfefo edin a omo etade friend no United Kingdom hono eno no ohwema ne nchi SF Celerio a onye asem 20 nyanwanwa se wakoye se Black American tuntun ewo na husum ewo pa boy actor oye producer and afi wasaye Dix Jockey na yesi DJ na ye kan no wode na dwuma pa wasaye dwumtuni o rapo wo mo de kasa hare no na wasa eto ni mankasa United Nations Association of Ghana wono so mpanyimfo ne mo so mtiti idrisa ena oguso a wo chiachia nananom ewo honom a enye asem keto akra an enti disa ho abakwasem kakra ena yakeka edi akyeremo no ne ho kani ye fe ne hani no god Honey no God ne ho kani eno no ewo honom a enye asenkotoa Sonia Nicole Hamlin ena afi Sabrina Dorin wonu nyina abranti yi na ho kanfo no na se o ayirenom miensa ewo honom a Honey Norgan yewo anase o ware no afi apema hankro de okunkun 1999 ena wo mu eja ware ewo 2003 honom ansana eye Sonia Nicole Hamlin wonu so fi champion bienu ene eduns insianum 206 ena owa no a wo eda so ho ena afi Sabrina eye Dory wono so sami wono so ne ho kani a oda so ene na ewo ho no ma enye asebetua Etina yese ahwefo enye asem ketra kra e wa hanom ene se de bia kwaside eye na anya hwenu ogugudam bia ofira mana ne beba ene abrofo no so ba papa mfidi ene wo modi abegu menhia hanom modi aba betwa kwaside edika o champion yenu ene aduonu miensa BBC ene ne nuanom enye asem ketra sentwefo e wo krom hade ene enye obi ne beka che wa wa ma bi na yese wanka zanje danye guy obia e ba ya obia aba na popumso ama ne musedi Nana akasa yi se abofu die ni echi ti ha ena Nyansapo kasa akasa de bi kan akwasi de di kai e wo fin champion yenu eni aduonu miensa no no e di besi da bia ye ka se asante na akoye sesom ntinge beka se asori a asante church eno ni akwasi de bia ye nti wo asante na mpade a upompo na se wo ya asante ni nko ade a wo hye ase obi nso no nyum upompo wo hye nwunu wo yase nti akwasi de eni ntitra sofo ya na omototo ayampia no ya no mahweni zanse we nananom be bia akwasi de wo ma konkonya dem akobo mpaye e de asase nyina e de ase otwire di ampon ensa ena nananom ensa enu nti woni hwan se wo kona wo koyi ano e wo ho opem so asori eni na yenso ye dibesi ni asori so ni akoni ye ne kejebi na me ya adom a de to so mienu ne me ensa de kosi ne nkono so Nyansapo Trusters ye de ni na e de bebre
nti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoro sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye bi tontonte ye no sane ye fa Nyansapo abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam the papa ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofindro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya